akwaaba ɛde ba Attention TV so. Yɛ man Ghana mu hanom sei paa de sɛ aha bɛdwo nyɛ ndɛ nyɛ ɔkyena. Adeɛ kye adeɛ sa nyinaa na nsɛm dodoɔ no ara na ɛreba mmɔnten so. Na abusuafoɔ yɛn ankasa yɛnim sɛ nsɛm ɛreba mmɔnten so deɛ a, na biribi papa a wobɛtumi anya wɔ paa ɛyɛ Attention TV so. Ne nyinaa ne sɛ yɛn ankasa yɛ papa, yɛn adeɛ nyinaa, ae, ɛyɛ yɛn ankasa yɛ papa, ɛyɛ Ajagraja, Ajagraja movement. Sɛ odiyifoɔ Asiamah ni a, na kyerɛ sɛ Chorba Church nie, sɛ Chorba Church nie a, na kyerɛ sɛ Ajagraja so nie. Na Ajagraja ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ, ɛyɛ nnaano yi ada yi a atwam United Showbiz yi so na ɛyɛ papa yi kɔ kɔpue so wɔ hɔ bi, ɛna yɛbisaa no sɛ heaven bi wɔ wiase anaa? Ɔse heaven biara nni wiase oo, ahiafoɔ nko ara na ɛdwene sɛ heaven wɔ wiase. Na berɛ a ɔkaa ne nsɛm nso no, ɔsan nso de Bible quotation nso pɛɛ akyire, ɛsan nso kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu ama ne nsɛm a ɔka no, wotumi hu sɛ ampaniampa ara sɛ heaven nni wiase. Ɔse deɛ ɛwɔ hɔ yɛ paradise, because berɛ a Yesu Kristo yɛbɔɔ no asɛndua mu na kyerɛ sɛ ɔhyɛ adebɔnyɛfoɔ mmienu no ntam no, na kyerɛ sɛ wɔbisabisa no na wɔkaa sɛ, Sɛ wokɔ a, ɛyɛ a bɛfa yɛ so kɔ heaven. Ɔse heaven biaa nni hɔ na mbom no bɛka mo ho wɔ paradise. Na mpo ɔtwerɛɛ bible yi a ɔkaa sɛ ɛyɛ heaven wɔ hɔ no koraa, kyerɛ sɛ nsɛm a yɛ papa no reka no is too kyale ɛwɔ sɛ wotumi gye di because ne nsɛm a ɔreka no hmm. Yɛnkɔ na yɛnkɔ tie nsɛm no mu bi mbra. Hwan na ɛsɛ obi kɔ heaven? Hwan na ɛsɛ obi kɔ heaven? Sɛ mebisa sɛ mo kɔ he? Mepatwɔ mebusa question no. Mepatwɔ yɛwura A plus osua law. Meboa. Sɛ faculty wɔ no ɛyɛ Ghana foɔ dea. Yɛn nyinaa Gimpels ɛyɛ nfa no wɔ no ɛyɛ Ghana foɔ dea. Ade na me a meyɛ sunsun sɔre me ɔkɔ class a me nkɔtena hɔ bi. Bɛrima ka mpoa mu na egu ɛnyɛ nipa na egu hɔ. Yɛ akɔ ha dan wɔ hɔ. Baabi a wɔ deɛ ɔte hɔ. Eti even staff koraa no aha sɛ nkɔ yɛ wɔ baabi a atwerɛ sɛ do not enter staff only. Eti heaven nyɛ nipa dea. Heaven yɛ abɔfoɔ dea. Wokɔ paradise, paradise. Nyankopɔn ma wo korɔnfoɔ no mmra heaven hɔ mɛwie yaw nɔɔma. Hwɛ, ah. Yesu, tie, Bible mu quotation, tie, mo adwene nkɔ hɔ. Mmerɛ na Yesu san asɛnnua no so per what the Bible stated. Mhm. Sɛn asɛnnua no so no, mmerɛ wudini no didii n'atɛm no, Yesu ankasa, ɛna korɔnfoɔ no sɛ wo mu adeɛ, deɛ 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 deɛ, Yesu, wokɔ ahemman mu a ɛyɛ heaven a, fa me kɔ, ɔse daabi. Woyɛ korɔnfoɔ. Ɛnnɛ wobɛba paradise, wobɛka mo hɔ paradise, wonkɔ heaven. Obia nu a wɔkɔ heaven. Ecclesiastes 9 verse 10. Biribi a wo nsa bɛka sɛ wobɛyɛ no. Biribi a wo nsa ka sɛ woyɛ sisiɛ no. Fa w'ahoɔden yɛ. Fa w'ahoɔden yɛ. Adwuma. Adwuma. Ne adwene. Adwene. Ne nimdeɛ. Ɛne nimdeɛ. Ne nyansa ne Ɛni asamado heaven. a wokɔ. Ɛni heaven na wokɔ no. Asamado. Sɔfo wakye dɛn na Dabi woyɛ? wɔsi asamado. Ada ogu m'anim ase Dabi saa. asamado. Wokɔ asamado. Na mepa wo kyɛw Eti o. sɛ ɔsɛ yɛkɔ heaven deɛ David tam na Yesu ni hɔ. Eti David ɔkɔ he? Abraham tam na Yesu ni hɔ. There is no concept of heaven. Abraham ɔkɔ he? Ɛyɛ question a mebusa. Sɛ mo se Yesu se yɛkɔ heaven a, Abraham owu yɛ ɔkɔ he? Na nti saa scripture na ɛka sɛ he is coming back to take us. Ɔ coming back aba abɛ take hwan? Wɔne n'asuafoɔ na ɛkasa. N'asuafoɔ no wɔn te ase. Anti yɛn yɛn ka ho bi. Wone wa ah hwɛ nipa ɛkɔ heaven ɛ twerɛ nipa ɛkɔ heaven ebi ɔno waware Judah abusua mu ni yɛ nim twerɛ kan busa hwɛ nipa ɔmo kɔ heaven Nti me wo ka ho paatwɔ deɛ ɛno ano no. nti me paatwɔ nti deɛ yɛ a yɛ ka kyerɛ yɛ sɛ oh Christ is coming again me yɛ sure sɛ Broni bɛka Christ is kyerɛ wo coming sɛ ɛbɛyɛ again. ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ewiase nnoɔma nyinaa yɛ adegyan na wokɔ heaven nnoɔma pa wɔ soro hɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɔfa wo gold a wonkasa wo sɛ wosiesie w'ade pa wɔ soro hɔ nanso etwi Maserati wɔ hɔ. Streets of gold. Na broni na ɔno de bible brɛ wo na ɔse di so no yesu de wo kɔ heaven wastate ɔsɛ yɛ infrastructure more ɔhɔdo fuel ɔyɛ sei ɔyɛ sei na ɔnim sɛ yesu bi ba nka ɔyɛ saa ɛyɛ hiani kasa do no wayɛ investment $1 million nka nka sɛ yesu ba ntɛm I'm telling you Ɛyɛ hiani no ya sɛ sikani no anya sika nti ɛnna Yesu bɛsɛe biribiara, ɔbɛnane asase sɛ nkuto na agu yei. Revelation 7 verse 4. Ɛyɛ bu bisa wo question na yɛn to aso. Revelation sɛ Ah. Revelation 7 verse 4. sɛ ɔwade w'abusuani firi wei mu deɛ wokɔ heaven, metumi guarantee wo. Kan. Na metee wɔn a wɔsɔ wɔn. Abusuafoɔ, nsɛm yi a yɛkɔ a yɛkɔ tie yi, yɛn ankasa yɛtumi hu sɛ ɔde ɛyɛ Bible quotation koraa mpo ataataa akyire so de aka ho. Ɔse ahiafoɔ nkoaa na ɛyɛ adwene sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ heaven bi wɔ hɔ. Abusuafoɔ ne yɛ papa yɛ adwene a fa wo comment to comment section hɔ nom ɛfa ma yɛn na yɛntumi nkenkan ɛmfa mma wo abere ne abere ano nyinaa. Afei nso aha yɛ Attention TV bɔ ho mmɔden ara sɛ wobɛ like, wobɛ share, wa comment na wadi channel no ho adanseɛ de akyerɛ afoforɔ na afei nso no wabɔ wo ho mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe to our YouTube channel no nso de aka ho. Wohyia me wɔ abɔnten a, frɛ me Ɔhemaa Akyira.